Abusua ayɛ confidence bɛ TV. Old market no, ɛsɛ wɔn aclear baabiaa, baabiaa, dan bi esi baabiaa wɔn aclear firi so. Ɛsɛ wohwɛ hɔ a, more than park, ɛso ayɛ kama kama kama. Na abusua, hwɛ edua wei, wɔn a wɔn firi Mampɔn anaasɛ wɔn atena Mampɔn da no, edua bi sɛ wɔn bɛka ne si market hɔ, edua a egu so a wɔhwɛ yi. Saa dua wei, ɛba na wɔn tutu dua a ɛwɔ market a, wɔn bɛtumi atu saa dua wei. Ɛyɛ asɛmmusa o. Ɛyɛ afa w'adwene ɛbra comment section hɔ. Dua wei yɛbɛkae a, yɛsusɔsusɔ ne nyinaa, wɔn se ɔbaa onyim na akɔfa ase a, ɛbɛsɛe. Sɛ wonwo so da na akɔfa ase a, wontumi nyinsɛn da. Ne ho nsɛnsɛm bebrebee. Nti ɛba sɛ wɔn apagya structures ne containers bi a ɛwɔ ha bi afiri ha. Ɛsɛ aka nnua yi, aka nnua yi na esisi ha. Nnua yi deɛ, ebi a wɔn bɛtumi atutututu na saa dua wei, saa dua wei, saa dua wei, fa ne din ɛbra comment section hɔ. Ɛno wɔn bɛtumi atwa.